Yamatie a ahwefo nyina kwa baba manhia fikese ma ha na krob ya asante kotokonyira na asi to abebio etena se hwensem e wa asante mu adiyie etu yente na obepie mu e wo manhia fikese mu na Kumasi Traditional Council na no ya wadane na ya asanteman ye ka asanteman a manhene a wa asanteman mu nyina eni hye na Kumasi Traditional Council eye abrempon a wo Kumasi nene yewure tena so no hwe nsem a ekoso ewo asantemam no de yi atoye na wo hwe nsem ene ewo ho a yewure betena se no hwe yi afiriwa bafo Bantamahene Dibim enyina beka ya asarbedi akobosom eho nsem ebeto yewure nim ma yewure yese bafo enkofa omoma de enfama mo akire na yewure nyantie se bafo mfa abosom no enkoe ama ne begina yewure nim se eye asarbedi akobosum no ohwehwe a ohu de aposifo nyina akopɛ nanso wohu akiri obagitum sɛ wanye ne ye ene ode Dibim bante ho nsɛm ba beto yewura nim yefiriwa kwabna poku opanyi kwabna poku ene pachi number 1 ehene nyina afa asare krom ho nsɛm ba beto yewura nim ama yewura hwɛ asiesie yefiriwo yefiriwa akosi ase enkonwasɛm ba beto yewura nim ntia nyansa prapre abaho yewrase yemfamra no nhwe na wonka emfam free ho apema ha se enkonwasem enso ba beto yewra nim na yewra betena so ahwe ayi ade afiri ho de twa tokra na asante man konson committee report yewra yima nananom so omonko na omonko hwe na omunti afanu nyina no mfa ho asem emetu nanim enne committee report nananom ede ho nsem eba betu yewra enim yewi a ene nananom omanya akwanya se bibia mebomo a omanya akwanya ase bibia kire yewra eye atease nanu ya ene ede ne be kire krobia sante kotokwan yewra makwa ma onde no kosi apate mu ama ne bia omaye awie ne na oma be sire nsuaye ede amano na tanoso obechim eno so nsem eye ne ano no so yebesire nsuaye ede amano ntuba manhia fikese mu a ena nsem a yewra tena so behwe na wasisi amasumdwe aba asantemam ho nsem nyina na Opemsuo radio yede sum yatiefo ne ahwefo nti ko Opemsuo radio Facebook yo Opemsuo radio, Instagram yo Opemsuo radio, TikTok ayo Opemsuo radio, X ayo Opemsuo radio, ko YouTube na ayo Opemsuo TV Fredu Ajiman aduman kuma sim jumade Fredu ada kusifiada no panonso kusinundu yede nyina asumatiefo nti yede ne yebekɔ so manhia fikese yewra mane muso a yede ho nsem nyina betu atiefo ne ahwefo anim